Baby Samampa John Dramani Mahama NDC for say nya twemni firi he. Chenia kasa. Bisamampa John Dramani Mahama. Any NDC for etumpan. Sesa nya twem hypocrisy. Efiri he. Ghana ye nya twem too much. Ayam ya Saint Dr. Edward Omane Buama. Ani Mutala Muhammad. And Rami Kantro say me na me chef guda me firi me crash by. Nipa wodi kan to fuguma me eye honorable Mutala Muhammad. Na me fa ne currency ye. And ope dia no kan no say. Ba no kra ba ko pe. Eye because of omo ministers intia yesu omo ni ayi nefo am yensansi wo se ye de ka yo mo anase because of them. Ne ka na da ho do. Eye because of them tia Mampai John Dramani Mahama wasi nefo am yensa no wo kwose dan mu kakra jenna na wo poku wonye adwuma ne se mampai ni. Anu matumase ye din komoba wo matumase. And ope dia no kan no say. Ye wo kroma no obogu Enkura 16 Savior Church. Enkura ne de no wan yini kura 25 years. Tin komona me no wudi no. Accident gram. Obi anka obi anka ajay. Yamfa obi anka hospital. Ye mass burial wo obogu. Chenia kasa. Bisasa minister bitimi ko. Bisasa John Dramani Mahama wotimi ko ho. Eno na medwe ho amenti. Bisasa Jena na opoku wotimi ko ho. Etumpan. Ye wo gender minister. Enkura senase. Wotimi ko ho. Chenia kasa. Bisasa regional minister. Wotimi ko ho. Enti sanya atwemu a kire sen. Abusia enra ane mampeni John Dramani Mahama ene oman mu nyina ebe kasaye ede amane ebe bo wo man no ekire bibia hwehwemu akwakoduru ene afre ni yawa wodi ene arecheche sam so ode to ho ema abusua ni nyina ene ye heroes ya wo mo atete egu na wo kasa no na wo kire se ebre ya ye duri de enye ebre a ye de amanyo sam enti ye kasa ye nhwe se ye kasa na ema atenka bi ede abom ye de wodo bi be kasa efise abusua ya adane de ato no mu je abusua wa kire omuja ma womuja ayere enti ye kan asam no yaw so no abusua no so te a ebeye wo mu ye ba ne sa ekuro ya ata wo mu no enwuda eno ene ensam ya man penin John Dramani Mahama kan ya wo kire se we no enye political score bia ena wo bia ehwehwe wo kan sansemi ena bono hene e kire se man penin John Dramani Mahama e kan sa dia ene na wo ye nya atwom de enti na wo kire se man penin e nya atwom esre so go mi subscribe button no so na de be ona kan ho se na beye na upload ni to be only first person ya wonsa ebidi kan akabi eye too much gh ana oni gusu awhwe busiase e boy de rensem ni akremu a ene ebuno hene e kasa na wo kire se ye tiga na ha ye wo man mu ena bogu akwanhia kosi ye enkola maako dunso ene hwe wo mo nkwa efie baako mu enipa nan ene wuwo ye nya mampani abedi achi ye nya gender minister panko ye bank yi mi kamade anka abadaye echen ya naka echen ze o den wubim nanka emade abadaye de ubi pa etika ye nya obi akra mananka sananka nya gender minister wa mekasa nyame adomo man Ghana ye vice president enya no so ayi wo ba wo ye ba tan na ni afi kwa san kwa grandma etina ka ye hwe kwan so de mo ntini anka hwe kra anka eda ye sie nkwala nimpo anka penimu bi konkokro no so won kwa busua no ho no koka rechiche sembi emfa ma busua no sa de nyina entimi ensi ama yesie nkwala ye mass barrier e de amom asio makata omachi ya ebusua no man ni ye busua ne ayepamu e ma wo nko ene di wo hawo na se we de akwakoba abono hene e kire se we no wo ye aman empanifo no ya aswafo no nti ena e mampani wo ka ne se anana nkwala ne de wo ni ebusua wo nye Ghana fo ana Baby Samampa John Dramani Mahama NDC for say nya twemni firi he. Chenia kasa. Bisamampa John Dramani Mahama. Any NDC for etumpan. Sesa nya twem hypocrisy. Efiri he. Ghana ye nya twem too much. Ayam ya Saint Dr. Edward Omane Buama. Ani Mutala Muhammad. And Rami Kantro say me na me chef guda me firi me crash by. Nipa wodi kan to fuguma me eye honorable Mutala Muhammad. Na me fa ne currency ye. And ope dia no kan no say. Ba no kra ba ko pe. Eye because of omo ministers intia yesu omo ni ayi nefo am yensansi wo se ye de ka yo mo anase because of them. Ne ka na da ho do. Eye because of them tia Mampai John Dramani Mahama
wose na fuam yensa no wo kwose dan mu kakra jenna na wo poku wonye adwuma ma ne se mampayini anu matumase ye din komoba wo matumase ana papa dia no ka no ye wo kroma no obogu enkura 16 Savior Church enkura ne de no wanyini kura 25 years tin komo na me no wudi no accident gram obi anka obi anka ajay yamfa obi anka hospital ye mass burial wo obogu hwene akasa bisasa minister bitimi ko ho bisasa John Dramani Mahama wotimi ko ho eno na medwe ho a menti bisasa Jena na opoku wotimi ko ho etumpan ye wo gender minister ankra hye na se wotimi ko ho hwene akasa bisasa regional minister wotimi ko ho enti sanya atwemo ekire sen nyatwemo yi ekire sen nipa wotwe awu yesu of course omo ministers ye respect mo but enkra dunsia ewu ye asoman yentimi amomo national governmental attention say anya o te ban e bi ni mpansa yen komano yentimi amomo national governmental attention ya mo attention bia na bisawo se sa enkra dunsia no so omo jaka from Ghana na sabe yentimi anya bibi asoman na ya nyama mre ni amane na moja kasa wa asase so a enye de behu ne yehu ne ka na da hodo abane nko obogu etumpan kantra John Dramani mama onko obogu woni NDC fo no enkran dunsia a omuwu ye omumoja gu asase no so no wonko abusua ho no ne abusua nkasa etumpan won chechire abusua re hwene akasa enye sa ba bi o man Ghana ye ko na ehu akwabanyam na meka wo ba bi a wo man ne ko no ehu sanya nipa wu accident ahodo a esie moja ehwie gu asase no so no eya etumpan ye to ba wie ye nkyeye abosome nson arahusam nko a wowuo accident wei atoda bia ya na mempesa me de be politics mentisa nsem trofo ni bia wo bi wu wi a ne ababonten na we ne ku no na we ne ku John Kuma wu ya MDC for me need time to waste nipa ne da fom wo yire wo abusia yes hey MPP for poison no Wait. and to we so nipa wotwe no mu yo ma ne bo amam no NDC for ne kuma mu ana ne ka na da ho ma me nya mass bi nkirew and I believe in numbers etumpan akwaba I believe in numbers unim fom a the American no betima se 2024 ballot paper yade to aba no na NDC omuda nwotwe 8 on the ballot paper akwaba tie nkoba na yedi ni ye pa abusumi a ye wo mu a nipa nwotwe afri mu a emu ba ya miensa de ye nim so mo ye NDC fo omo ye mpanyimfo no abusumi nwotwe 8 month ni wumi 8 month na accident we see ye gabi anya sepre jaw no hwene akasa akwaba misro santin komo wo ya menu wudi no etumpan akobo mu in the 8th month no nipa wotwe na san wu ye and to da bia nipa petumi a hard truth bitter truth me the respect mo wu no but tin komo no ye petumi a ba bia ye chini kono ya na doso ye petumi a ba bia ye chini kono ya na doso because to me pano magnetic adwinkase so da ya adwinke to ante steam ye krom kasa enti echew nti ba do wani ba bobo enti unya tumi ni wie no wa ntimi ankwa daase a akwaba yesunsu masem usre da wo de gi a ye de ba ma and politics no a ye fa no kuntan tie politics na fa no kuntan ye kire ye ho no ye fa ko ba bia ye nya kwa bia se ye fa no se hunto se kunto se hwan yo wono ya NDC presenter ma ne kotena se mampai na nado sa charter flight odi tukwan no enka wo tukwan ya wo bompaye se nyankopon ma nko boadiem na mampai na nado ngu ye monitor na tie tos bebre enya plane crash asofo nyina bi nya plane crashes American sofo ba ko yi minim ni din mo ba kan about 3 years or 4 years ni erado na yere omuko nya plane crash no mu wiye yanka kra no na no American superstar ya obo baseball yi Kobe Bryant wonu so ne ba fe 17-year-old girl erado mu ko nya plane crash no mu wiye
Erade na no Africa ya play me kwahwe anu so since the deeper 150 cent eno mu ye Erade moja edi bimbebre e hwere omo nkwa enam plane crash Erade boy na sa play we to a emofom Erade crash sa mi palo besa crash sa play we crash oko haya crash sa play we Ghana will lose nothing Erade so claim this innocent weak claim jaja na brofo no kran ma yenya kwa we mani timi ko gina radio god so akwa we na wo ka no de mampanyi na nado mfa buo kura mampanyi bompa yes sabi mpreduasa a whole president because of political expediency wa kwatra flight mu na wo tu kwan na chartered flight a mampanyi na ko crash no wumbu yenya sami jamfi wo kroma ama ne koto nyom demonstration asese nyame nkum mampanyi na nado bo me basisi ya bo na me bisamo sa politics ne de kohe ewiase afefede tumi no ye de kohe ne ka na da ho no vanity upon vanity ana papa de ara no ka no kulisi ye nyina ebegya mu pesa anyum ne yekrokra mu kwa yekrokra de nu nkwa ne ye kɔ omane bo amanya no akoi enya na honorable mutala wokoi enti to da bia politics no a ya no ani die kwan so emia nya politics ne se ye tan ye ho a contest of ideas politics a contest of ideas etumpan kan wadwene nipa ne nka na dwene sa woni nipa no nya dwene a krache ababawa enya metan no menya nka wabu mekobo no mekotata no memi akote na tum mekoye na yakaka de ye de wiase ne kohe omane bo amamu wuye eho so a manfo atwa sika sponsors wo so ye hotu show no ye de ye beauty of politics kan wadwe na menka madwe ne yenko enti so obi ekosa tangent wei ewa amayosemu si ebe wishi nipa se nipa wu mampani mu a na ote awusia message so beja o comment e won nsem ya wuti ye hu e de amami na afi o mi subscriber team no so e too much GH e ya kai so de be o ne be ka hu se ne be na upload ni to mpe wo the first person ya wo sa e be de kan ya kabi all the social media platforms so ko wa e too much GH o subscribe na wa like na wa share na wo nwa bi so enya bi ahwe dark gold ana me je so ye be sensia